Yeriko, Ojro! Sani okuya penhino brempon kesi o se ade ayo kwasi akufu oto so abie sensening o se afi 2025 odwire twa bra sunti akuya pemfo a muwo fie ne akwantum ne akuya pemfo adofo nyina mra mayentwa odwira na enyefe na fi odwire twan ehun akande ne dwadi a ewo ho ne sani edidi suni joda October date so aduonun eye akwanmo na benada October date so aduonu ba kon obeda odefo fredi sa danara wobekwa kofa odwira aba na sabren ebonon nkosi original a enye asem ketwa Akrofi Crystal Institute of Theology Mission and Culture the okuapehini odwira lectures behihye so na naadechin eye October da etoso aduonu abien ukuda na de efi akokobon de kosi ne dasum eye kobing ne kuntunkuni nkuto wode besu atwa agyajo akaka ya dofo a afim afemu nyina sa danara nso ya ukudan nti mpanyin betena se aya amane no owia wakonkonwafi nso akoye ho amane ahuru nyinara October date so aduonu abiesa eye yawdan muka dadesen ni kutuba wunuan papa bia mo manga didia sankam sa danara na okuapenye betena se ege nchia na wode na aduan akọ nsorim afei ahemfo ya okuapenye asen beti wontam makire na fida eye October date so aduonu anan ne de so otwekọ abua no wa bedukuro ma yese menya nti wo bebbo gwadata de dwumadin adune mpompon so na kwasida wa ye funtum fra sore wo aban anim baabi a wo bogwan na wo de ada onyankropon kwa mtwedi ampon basayi adom biri basekun ase se wahwe okuapeman so mafia ko asan abeto won fida edi ho no ye fofie ma okuapehene ene ne mpanyin enti wo betena ase aye hu amane biara de atew dwumadin tigwa ha afi obiran mise okuapeman besua ne kuntan ne wagya mu se boko obira ya ayefo ayefampo